Bibi ba bro nyadano ababa bedu enam kwan so eba ababa bedu na me mpai bon se emeto na ma meto me ne mfa onuado mom na gbase ye gie ne ye nyina ya gie ne abom enu nti ana dumakuo bi ahyehyɛ programs hwehwehwem a wɔde tetemofra band Agya Koo dano he ampaye bedwa December 2nd ɛwɔ Aprade Junction me pa kire Nas Village hona bibia ekoso nti ma me papa baby biela wo bi tutumrika se Aprade Junction December 2nd enwumira no Agya Koo abrante ne tetemofra band Nas Village hona na ekoso brabaji wani obi ani asem wanya kredi wanya anodie bi anom na wasasa amwani age enidie nko a December 2nd no enu nti uwo ba bi te sa Agya Junction uwo ba bi te se Kote Adwase uwo ba bi te se Tek anase uwo ba bi te se Boankra Etia uwo ba bi te se Konongo uwo ba bi te se Aprade wa anase uwo Twoso anase uwo ehimfa na uwo ewo kwan no so uwo Kumase kura tutumrika na fu wani kire Aprade Junction December 2nd Nas Village hona ekoso Agya Koo abrante December ne de Kumase mpatem anyina hona mebo wupa ho a unya me obabi abiem enti tutubiri kabra ebetie guitar band live band Agya Koo abrante ebeye wo cha mete odoma wa bi bremu ana meti broni krom odoso bubu mi nkwansi ni bebre sama yeyi chirese ashada so na minkano ami adoma ashada so na minkano stigata adoma ashada so na minkano sawakota banabe ashada so na minkano ashada so na minkano mete odoma wa bi bremu ana meti broni krom odoso bubu mi nkwansi ni bebre sama yeyi chirese ashada so na minkano ami adoma ashada so na minkano stigata adoma ashada so na minkano sawakota